Bible say Yesu yakonya Yesu ni nsu e kwa beso na befa so tetebere no obi kwa yi ase kwa musie no ba hwade aban ye frɛ na dwira e de gu nsu e wo fire abonten so egu yawam wo ba watu bia horo na ase watu bia horo nsa ho Yote foni ala fo awiese so na enese so enyi hira kase ne fa ho ni mfamma na metrasia na onusori fa ko se bitrasia na eye nature sunsum nyama ekoso na ebura bi ne tiase so na agini pa ensamo a nipa nim na ene yeda so eye mana ekotia ye na ne me no besua de me se difo edenti na ori tutu agurukom we na me no baka pass tere me agurukom me no baka we ho asem me no ka ho asem wiya na ya wiempa ne na wotwe baba biwie anada sene baba biwie na won se ampa e wo sini se wototo nyama wo sini se wo nyama na mo nya bibie firim na mesra won saka videos ya me pa cho share comment subscribe oko Facebook a attention TV oko YouTube a Infekasi a attention TV me pa cho oko Twitter a attention TV GH me pa cho oho nyina ato asase wo ho mesra ko swara e share video ma enyi hira emfama ya wonim ana me de ba wo fifie eti mesra se umfa wo data ko hweto kase na ebi ato no wo hwa hwie firim na mo do data e show bi fa ko se twa ebi abonya fa mo di wo nya babo na ne kwa mo ho ba e wo kunkwa ko swara tinti na mo akwan enye fe chimi na e happy attentive ana we susu semo e kan odalute ye frafram nemu ye de kan ebrawo no so faso orofo matrase so ana ye university foundation ni so masin na so se university foundation ni ana ye ayemye ni adoye ensuni na nyame hia nyame pense ko fa fun because we need for university number 1 0548 302985 0548 302985 and no queen nama the sasa wo obefa queen nama na wa friend na on the dis also na wa bo hie ni bi danka ni bi so nya na je ni nti ono be bo mo aye mana ye fe ni ame kan se sabi ma me ami chia me baba ewo kokompe na obi bia wo hia ba na o perspective na dia o body me ba na mi ehira o se papa me ka bi so mo ye mo nyina akwasi suso nya mi hira na sa ma mi chia na papa obi from church of Pentecost na ma mi chia mi nua na da fo bi suso the papa and the born ni so ni ni po church as so we papa no asa born nya mi mo bo Ghana so ko pelefo bi a o Ghana mai da makoma so na Ghana mo nyam so nya susu aka mo na mi se susu so ka ma fa ni bi ama e bu share so ayi na me fa ya ko kase ma odi fo ko na tewi a de bu shia ayi ni ba so yi ni me ba bi ni aba tai papa chi ne ya pa ne kora bra onyo nko da no na mu ayi ni se mfra o ya e ho e na asabu ho disabli ma mi twa me ho nkomra me ba na me no betwa duma ni so na e ba je wonsem Everybody bambo and to me kwaba ora foye koya ya bana obiwe se eden kwa na before be kan mame nka se mi kire wo me pacho aboa sisibra data nua ye friend sisibra ye pass lion na Samson eni kum me wa wona me na okasa Samson kum Samson so ha ne kum ni aba kan say dilara ayampa ayoba watwa nemo orofo adia eku enanchirima bedodo no eya yi ayam frey na ye ko eno eku ya ba obi we se na we su dia papa ya smoke di free fa me ba cho
aduaba so na abere odua so ne yankote tito fam na apro wan ko pie so na apro ene nipa aduaba ho ofa so se ko ya Yesu atra ma yakọ eni ma obi anim se tuntum de ufura yesi yesi ewu mo tima mi e wudi mi jawan ni o minu ba kro so etam funu ni pe no bia atitiasa ene ba kono arafo sabri odi fa ko se tumi transa na betia hinta sam bia aboro wo wadwe na won tiase ana mbreba chiriye ayiye na akọ ne mfa ho ayi ase yakopọ de nyama num na adwene nipa nyama num na adwene nipa eja number 1 insuo number 2 notie number 3 number 4 emframa number 5 tinipa wupe na insuo abedi hene no ayi no awono ona na feja afemframa ko no tiso ko no tiem home ko okran so ko na ye empty bas no mpeni nyama kan de yemfa ma ho timame wayi asintama na wo de kwa yi ase dan no e pa to hwa de ko fa na hwie mu hwe kofa na hwie mu hwe mesɛ wo de hwɛse ne nipa kwa yi ase a me be kasmato ma ye ko de ko hwe yi ase video bi ne ye ba na fa mi nka ho asem nkyerɛw ma ye ko hwe yi ase video na de hwɛse ne nipa ne se gu ne tisu na o twa funu ho na mi nkyerɛw nsunsu aso a wo ho afɔ kyena bi o de tuba yenko na yenko bemra enkura zaman yanti asem de danso abia mabusuafo ya wada bia enda bone obayi mecha ye na na cha o acha wo yi akwan demini fa due ni amani muno Yabakawo, you're ready to be free with that. Obayi mecha abusiani adofo yabakawo. Nokosa yabakawo, you're ready to be free with that. Obayi mecha yakai. Say ye ya ohia nipa na mfunu ho. Onipa wu a hwade eja ko isoko okra ko enframa na wuru mu ene last one a e be free nipa ni ice was for gas no be gina nurse house not cent ene na nipa wu a ene last one free nipa no ene tina ko yase a wo bedu fia wo ntama de ko yase no senti free muta enti na me kirawo koto brisi 2 years na fa won tama de akwa yase na fa gusu senti na won tama ni yase ntama e beba na yakoto no munu na ba munu so a me pa cha ene me timi ka che obi se wedi wadi yase contract kwa yiye akwa di bi ba da bi nyen photo aye ne yem fra was ba because aye yem fra was ko kwa de no me na ba fie ba wo se Yesu ye kojankoja yo sun ni nsu e kwa ba na ba fa so tetebere no obi kwa yi ase kwa musie no ba hwade aba ye fra na dwira e de gu nsu e wo fie abonten so egu yawam wo ba watu bia horo na ase watu bia horo nsa no ewia odi bia peti wachi afi ukofia wayi yase ntama enfango wura da mu na ye de kurubo atoso e wa wiem eboswa wia na sade ne firi efie no so a nipa no wuye no sapa ya wie ne ye buru pan wonne kra eni ho papa eno ena tetefo no ya nipa no efise ne ho empampa no enka honti
na se odomfo bia no boafo bi ba fie ni mu a na watimi abaka busuan mu ti ye to sa asapo no ani krobo ani shire baako e dia to so ne atu fie ni abonten gate na no etu fam ne dia hye na yi nipa na owu no ne ho nka no a so ti asase so asem obi anware a ni motuo mu bon ye se mfa nka matwitwi ni motuo mu no san kan ebi ameka fie ho ani nti ewie pe na ye sa de ne adwira fie no ne ye de adwira gunso ne adwira adwira fie de apeti fie no saa ade chia ne na wotwe asie ni pa na wie no ne de akokoma segu ayuwam de asi fie na nso ta ho na se fie no adwira ma wie eho ate adimu afei owu ba sa bi antimi mura fie ho bi enen so de maame ontama na de kwa yas bai wo tampe na de ko wura demo me pa cha se sa de ne ba ho a ehim sika ebo fam abede ho ade so di fa ko se bi Yesu ana ka kire oni ba bia wo hwe me ntama gu bag wo dia kwa yasian eyasen kanaba mu tiemna tieni kopa punsuo oba fa kurobotum fa ontama ni na hyem na yi sa santini firi na hoto ente sa ye wo fie bi wo ha ni suo empa woni ase da afi bia won se pa kra mi ensa nan ebu ana otwi bi won se pa kra mi ensa num ade wuo ni ebomo ha aye na kwa se ni pa no da ho no wo ye manso twini okoba pe ye bon ni so tuma wo so no wo sentini wura ho na manso twe ye wo de ade maba Ghana for maba wo kan da chapter 9 nso a wo sena ye de dai o ma bi ha na ahokyira ba ha ba no nyame kasa cheda ne so ndi mu ade no cheda mu ade nso stra kro no bi ade nso stra no ewie efra ayase ntama bilisi kan da chapter 9 verse 1 ene Ghana atetiaba but ye de ne agitumi se eri kwa yes tuntum na wei ni pe bi o Saturday bon o kala e tutu tuntum nya boni so Ghana fo ne ati di ama yi betie ni no enna ne kura nhye kura no eye busum di o yawada ukuada ye frena ukude yawada eno so ye abosudi efiada ni nyina ye abosudi adwoada eye abosudi kwasiada akwaside tetefo ni nim ne ti omo hyehyeye benansu tetefo no yen kwada ya bai ya bosa nyama ni nyina egu na ekuyen akwaside na when wo fi se abosu se na nafo no ya na ye bi egu pepere sada no ye kasa akwaside a ye frabri si tuntum ya begu eto ana pepere na se nsamanfo a omo fie ye mpesa mo ho nka betra fieti na ye gudia no enenso ye se Kristo ti sa nyama ni nyina atwam ekutwa mo ifa Bible no so wom na ade ne yenye nti nchiri ma ye behwe oman ne so no ene ewu basa se Ghana ye beti ase ne yetimedi ewurade enum asem so ne awukude akwaside ya wada ya no asase ya ye bi obuo ne nam te ukọ krokro bi so a ye se ya wada ye nkwa fom because asase ya awukude no susu ayimfie nkunwa nyina ya butu no ye di awukude na krobo abakwa ne ya bo bayira mpasie ne ya twa odwan na ma bi ya baye na se awukude no ayimfie o fili ama ho ya wada so ya kwafu ya mfase kan ko kasase ene ya busu ene yu na ya chemsa metama so
onyame ya adom a meto so na wɔn so din yawo no kra da wo so no ɛyɛ asase ya akwasi na da wo so no akwasi de ɛno so hɔ ukuada no awuku de ɛno so hɔ efiada no so fofie ɛno so hɔ ɛbrada no so ɛno so hɔ yɛbɛkyerɛkyerɛ na wahu na ɔkyena bi wahu sɛ odin ɛda wo so ankasa a wode bɔ ho ntrane a wode gye ho mana no yesu aso ɛwɔ na saa da no kala bɛn ɛne sɛ ɔde ka ho mpanimfoɔ da ne kunwa yɛ sɛ kunwa da ne yo ɛne yɛbutu adae adae no so yɛbutu daban yɛhyɛ ase yɛ yɛbenada ne yɛbutu adae yɛnyɛ dede ɛna nkrafoɔ yɛ ɔsɛ fɛ no adooma ne adooma yɛnyɛ dede nso yɛnte aseɛ nti wua ne yiwu sɛ yɛte ase ne yɛbɛyɛ a nhyira ɛbɛyɛ dea yɛte ase ne yɛbɛyɛ a me mekɔme na nakura ma nankyɛn a ɔsɛ nsuo no de agu fam ɔsɛ awurade meda ase sɛ ne papa saman ne maame saman ɛnnɛ ɛyɛ wukudɛ me nana aba wabɛdu kurom ha ɔkyena yawada asase yaa mesrɛ wo mede nsu gu fam ɔkɔi mo bɔkɔbɔkɔ dwodwodwo mo fa no kodu na ɛsɛ ɛkwan mu nyinaa no ne kyɛ sɛ hɔ nyina obiara nsaka de respect sɛ ɔsɛ ani agye sɛ wotie program no sɛ wonte da hɔ onyame susum ka ho na mmom media ne prophet ɛreka kɔsɛ twi ɛwia wo hia no nti obi wɔ so meyɛ wo me Thursday meyɛ Wednesday meyɛ Friday meyɛ Thursday woboa bra mɛkyɛw asunsun sanso ukuadafoɔ onipa biara ukuadafoɔ brɛ ɛwɔ abrabɔ mu ukuadafoɔ mo brɛ wɔ abrabɔ mu bra meyɛ mmoa ne yɛnkyi yɛ ukudɛɛ no honhom a ɛfrɛ no ukudɛɛ no yɛmfa nya deɛ osunsun yɛn ɛma kwan ɔno honhom a ukudɛɛ no okuta tumi but sɛ wɔne na anyɛ na ɔsɛ wɔntie no amma so a woka akyi akodwofoɔ mo ne yɛ den aduadafoɔ ne yɛ tene na ɛno so mɛba mabɛka mo asɛm na ɛti a mo ne yɛ tene ɔkofoɔ bi ɛkoe na oyiso honhom bi din ɛna ɔdedi nkoni saa honhom no ɔne dwoada mɛba abɛkyerɛ na wahu na ɔkyerɛ bi wo ba na ɔyɛ dwoada a wahu sɛ ɔyɛ ɔkofoɔ na ne yɛ tene na n'adwene mu so da kodwofoɔ adwene mu da hɔ onyame ne nsunsum ɛnka ho na ɔnhyira wo woto ba din a na to sɔfo nsa so wahu sɛ wonim nyansa wahu sɛbe nka abɛto ba din sɛ ɔde nto asase yɛ aso akwasidɛe wogyina so dɛm a wotu din akwasidɛe no sɛ woto akwara ndi a wode nam akwasidɛe yɛwada nso ade nam asase yɛ a nti sɛ wode no to fam ɛna nkramfoɔ yɛ a yɛbɛto akwara di yɛde to fam ne yɛabɔ atra ne yɛabɔ atra ne yɛabɔ atra ne yɛabɔ atra saa mpere nson ewia ne ama ɔdefoɔ bi apagya no fifam yɛsɛ wohwe wokɔ agoro di na wohwe ase amenka hɔ na mmom ne a ɔdefoɔ apagya hɔ saa na nso bɛyɛ ɔdefoɔ ne yɛaserɛ ne yɛde ayinananom agu nsa kakra gu fam na afei ɛkwan abiaman ne yɛaserɛ nyi nkyɛde ama wo wɔn sɛ nnɛ wonim nti woda so yɛ saa ɛda a wobɛto bari din koraa ntama yi sɛ wofira wotumi mfira ntama bi akɛkɛ akwasidɛɛ no ɔnyɛ obi ɔyi so fitaa o tie mi bɛsɛ akwasidɛɛ no honhom no frɛ no akwasidɛɛ no ayɛ nanam de ɛde hyehyɛeɛ no ɔnyɛ obi ɔyi so fitaa o lasane bɛba bɛkyerɛ na ɔhu sɛ kwasia dadu a akwasidɛɛ a hyɛ fitaa bra nyɛ ne dea na mmom yɛ honhom bi dea onyame sunsum ɛne nabasa ɛnka ho biara ho hia me menam ayɛ 0553 40 1462 the next line is 0543 41 91 60 mepato team meda asafo yɛ goes for this ministry ano me wɔ abrekuma agape William Street mepato ɛbrada ɛyɛ asɔre yawada metena se kwasiada ɛyɛ asɔre nti kwasidɛɛ no ɛwɔ nyama ɔpɛ woyɛ asɔre asɔfo yi sɛ woyɛ ma no na afei sunsum tumi sane na watuma yɛ adwuma na afa ho di aba yɛnti ne ɛkɔ asɔre a da bi abakɔ na bitware ɛtara so ada ho bitware ɛtara so ada ho bitware ɛtara so ada ho wɔne nteɛ to was na yɛnkyerɛw na hu onyame sunsum ɛnka ho onyame asodwe ɛda ase